Paulo ngoma otwere koma Efesofo ti baako. Paulo onam Nyankopɔn pɛso yɛ Kristo Yesu somafo de kɔma ahotefo a wɔ Efeso a wɔyɛ Kristo Yesu mugidifo. Adom ne asomdwoe a efiri yɛn Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo nka mo. Nhyira nka Onyankopɔn, yɛn Awurade Yesu Kristo n'Agya a ɔde honhom mu nhyira nyinaa ahyira yɛn soro hɔnom Kristo mu. Sɛdeɛ oyii yɛn wɔ ne mu ansa na wɔhyɛ wiase aseɛ, sɛ yɛnyɛ ahotefo ne nipa a wɔn ho ni asɛm n'anim. Na oyii yɛn to hɔ sɛ ɔnam Yesu Kristo so bɛfa yɛn abayɛ mu, sɛdeɛ ne pɛ ani sɔteɛ, na ama wɔyi n'adom a ɔde adom yɛn ɔdɔfo no mu animuonyam ayɛ. Ɔno ara mu na yɛnya ɔgye a ɛnam ne mogya so ɛne mfomsoɔ fɛfiri no. N'adom bebree a ɔmaa no boro so maa yɛn nyansa ne nimdeɛ nyinaa mu, na ɔmaa yɛhunu ne pɛ ho ntasɛm, sɛdeɛ n'ani sɔ ɔbɔɔ ne tiri no teɛ, a ɔde hwɛ ɛberɛ a awie duro no afisiesie a wɔbɛka nneɛma nyinaa abom bio Kristo mu, deɛ ɛwɔ soro ne deɛ ɛwɔ asase so ɔno mu. Ɔno ara mu na wayɛ yɛn adedifoɔ nso, sɛdeɛ deɛ ɔyɛ nneɛma nyinaa ne pɛ gyina tuo so no, bɔɔ ne tirim hyehyɛ too hɔ no, sɛ yɛn a yɛn ani daa Kristo so kane no mɛɛ n'animuonyam ayɛ yie. Ɔno ara mu na mo nso motee nokora asɛm a ɛne mo nkwagye ho asɛmpa no, na ɔno ara mu na mogyidiiɛ no nso, wɔde bɔhyɛ no wɔ nkronkron a ɛne yɛn apagyadeɛ nya nso hyɛ no asɔ mo ano asie gye a wɔbɛgye wɔn a ɔde wɔn ayɛ ne deɛ ama n'animuonyam ayɛ yie. Yɛnti me nso metee mo fam Awurade Yesu mugyidie ne mo dɔ a mode dɔ ahotefoɔ nyinaa no, minnyae mo ho aseda ne mo din mmɔ me mpaebɔ mu, sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn animuonyam Agya no mma mo nyansa ne adiyie honhom, hunu a monhu no yie mu, na mo akoma ani ate, na mo ahunu ne frɛ ne dasoɔ no ne n'apagyadeɛ animuonyam ahonya wɔ ahotefoɔ no mu, ne ne tumi kɛse a ɛboro so ma yɛn a yɛgyidie, sɛdeɛ n'ahoɔden tumi adeyɔ a ɔde yɔɔ adeɛ Kristo mu, nyanee no firi awufoɔ mu, na ɔde no tenaa ne nifa ɔsoro no teɛ. Mpaninnie ne tumi tie ne ahoɔden ne wuraeɛ nyinaa so, ɛne din a wɔde toɔ, ɛnyɛ wiase ha nko, na mmom wiase a ɛreba no nso mu. Na ɔde ade nyinaa ahyɛ ne nan ase, na ɔde no ayɛ ade nyinaa so tire ama asafo a ɛne ne nipadua ne deɛ ɔhyɛ ade nyinaa ma wɔ nneɛma nyinaa mu no ma yɛ. Efesofoɔ ngoma ti mienu. Na mo nso wama mo anya nkwa, mo anka moyɛ awufoɔ mfomsoɔ ne bɔne mu, na akane no mo nante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ ne sɛdeɛ wie mu tumi no pani teɛ. Honhom anansen yɛ adwuma asoɔden ma mu no, wɔn mu na anka yɛn nyinaa nso nam bɔɔ yɛn bra yɛn honam akɔnom, na yɛyɛ deɛ honam ne adwene pɛ. Na sɛdeɛ yɛn awusio teɛ no, ɛyɛ abufuo mma te sɛ wɔn a aka no nso. Nanso Onyankopɔn a ne mmɔborɔhunu dɔɔso no, nam ne dɔ bebree a ɔde dɔ yɛn no so ama yɛn a anka yɛyɛ awufoɔ mfomsoɔ mu no ne Kristo anya nkwa. Adom na wɔde agye mo nkwa, na wɔanyane yɛne no, na ɔde yɛne no atena soro hɔnom Kristo Yesu mu, sɛ wiase a ɛreba no mu obeyi n'adom ahonya a ɛboro soɔ no adi ayɛmyɛ a ɔyɛ yɛn Kristo Yesu mu. Na adom na wɔde nam gyidie so agye mo nkwa, ɛmfiri mo a ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ, ɛmfiri nnwuma mu, na obi anhoahoa ne ho, ɛyɛ n'adeɛ a ɔyɛ. Ɔbɔɔ yɛn Kristo Yesu mu ma nnwuma pa a Onyankopɔn asiesie ato hɔ sɛ yɛn nante mu no. Enti monkae sɛ mo a anka moyɛ amanamanmufoɔ honam fam, na wɔn a wɔfrɛ wɔn twetiatwa a wɔde nsa twa honam mu no frɛ mo momonoto no, monkae sɛ dabi hɔ no na mo ne Kristo ni twaka biara, na moyɛ ananafoɔ a wɔnyɛ Israel manma ne ahɔhoɔ bɔhyɛ apam hodoɔ no ho, na munni anidasoɔ biara, na munni Onyankopɔn ewi ase. Na afei deɛ Kristo Yesu mu, mo anka mowɔ akyire no,
honam Kristo mogya mu abɛn. Na ɔne yɛn asomdwie, wayɛ baanu no baako, na wadwiri ɔfasu a etwa yɛn ntam a ɛne nitan no. Efisɛ ɔde ne honam yi mmara a ɛnam nsɛm hodoɔ a ɛwɔ ahyɛdeɛ mu no hɔ. Na ɔde wɔn baanu nyinaa bɔ onipa foforɔ baako, ɔno ara ne mu, ayɛ asomdwie. Na wafa asɛnnua no so apata aka baanu no abɔ Nyankopɔn ho, nipadua baako mu. Efisɛ ɔde asɛnnua no akum nitan no. Na ɔba bɛka asomdwie ho asɛmpa kyerɛɛ mo a muwɔ akyiri ne wɔn a wɔbɛn. Efiri sɛ ne so na yɛn baanu nyinaa nam anya kwan honhom biako mu kɔ Agya no nkyɛn. Enti afei monyɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ bio, na mmom moyɛ ahotefoɔ no yɔnko man ma ne Nyankopɔn fiefoɔ. Wɔde mo asi asomafoɔ ne adiyifoɔ fapem a Kristo Yesu no ara ne tweasoɔ teboɔ titire no so. Ne mu na deɛ wo asie no nyinaa keka atoa mu, na ɛrema ne ho so akɔyɛ asɔredan kronkron Awurade mu. Ne mu na wɔde mo nso resi akɔyɛ Nyankopɔn tenabea nhum mu. Efisofoɔ nwoma ti 3. Yenti na me Paulo, meyɛ Kristo Yesu deduani ma mo amanaman mufoɔ, sɛ bia mo ate Nyankopɔn adom a mo nti wɔde adom me no. Ofie hwɛ adwuma no, sɛ ɔnam adi Yesu maa me hunu ahuntasɛm no, sɛdeɛ matwerɛ no tiaa mu dada no, a ɛno na sɛ mokenkan a mubetumi de ahunu Kristo ahuntasɛm no ho nteaseɛ, a awɔ ntoatoasoɔ bi mu, wɔama nipa mma anhunu. Sɛdeɛ wɔayi adi nansa yi akyerɛ n'asomafoɔ ne adiyifoɔ kronkron honhom mu, sɛ amanaman mufoɔ nso nam asɛmpa no so yɛ yɔnko adedifoɔ ne nipadua korɔ no a ne ne bɔhyɛ no ho fafafoɔ bi Kristo Yesu mu. Ɛno ho na wɔayɛ me somfoɔ, sɛdeɛ Nyankopɔn adom akyɛde a wɔde akyɛ me ne tumi adwumayɛ no so tie no. Me a me ne ahotefoɔ nyinaa mu akuma na wɔde adom yi adom me, sɛ menka Kristo ahonya a emu ni hwehwɛbea no ho asɛmpa menkyerɛ amanaman, na memma nipa nyinaa han ma wɔnhunu ahuntasɛm a efiri titebere so hunta Onyankopɔn a ɔbɔɔ ade nyinaa no mu no ho ofiehwɛ adwuma no. Sɛ afei wɔmfa asafo no so ma mpaninnie ne tumi hodoɔ a ɛwɔ soro hɔ no nhunu Nyankopɔn nyansa hodoɔ bebree no, sɛdeɛ ne tirim ɔbɔɔ no teteete yɛn Awurade Kristo Yesu mu no tie no. Ne mu na yɛnam ne ho gyidie so anya nam yɛ ne kwan ahotosoɔ mu. Enti mesrɛ sɛ mompa aba mamane a mo nti mihunu a ɛne mo animuonyam no mu. Enti na mede me nkotodwe me koto Agya a ofiri ne mu frɛ abusua bi a ɛwɔ soro ne asase so no, sɛ ɔmfiri n'animuonyam ahonya mu mma momfa ne honhom so nya tumi mu ahoɔden emu nipa no mu, na ɔmma Kristo mfa gyidie so ntena mo akoma mu, na mo agye ɔdɔ mu nhini atim mu, na mo ne ahotefoɔ nyinaa nyatrɛ ne tentene ne kron ne emu dɔ no, na mo ahunu Kristo dɔ a ɛtra nhunumu no. Nyankopɔn ma yɛn nyinaa yɛ mo man wie, na deɛ otumi yɛma no trade nyinaa ma no boro so kyɛne deɛ yɛsrɛ anaasɛ yɛsusuo, sɛdeɛ tumi a ɛyɛ mu adwuma no tie no. Ɛno na animuonyam nka no asafo no mu, Kristo Yesu mu, mfa nkɔ brɛ santen a ɛbɛba no ntoatoasoɔ nyinaa mu. Amen. Efisofoɔ nwoma ti 9. Enti afei me, Awurade deduani, mitu mo fo sɛ monnante sɛdeɛ fata fra a wɔde afrɛ mo, ahobrɛase adwene ne ɔdwo nyinaa mu, abodwokyɛre mu, monkurakura mo ho wɔ ɔdɔ mu, mommɔ mmɔden mfa asomdwie ho ma nkura honhom baako yɛ mu, nipadua biako ne honhom biako, sɛdeɛ wɔafrɛ mo nso mofrɛ anidasoɔ biako mu, Awurade biako, gyidie biako, asubɔ biako, yɛn nyinaa Nyankopɔn ne Agya biako a odi yɛn nyinaa so na ɔfa yɛn nyinaa mu na ɔte yɛn nyinaa mu. Na wɔde adom adom yɛn nyinaa maako maako, sɛdeɛ Kristo asusu n'ahyɛde ama no. Enti ɔse, ɔforo kɔɔ soro no, ɔde nnommum a ɔfaeɛ no kɔe, na ɔde akyɛdeɛ maa nnipa. Na deɛ ɔse ɔforoeɛ no ne sɛn?
Jise osane kane ko asase ase honom ansa. De osane ye no ani de ofuru ye nso tra osusuru nyina so na wahye ne oma nyina ma no. Na wama ebinum aye asomafo, ebinum adifo, ebinum asempakafo, ebinum ahwefo ne akyerɛkyerɛfo. Na watoto ahotifo yiye ama osom adwuma no, ama Kristo nipadua no sie akoso. Akoduru se ye nyina beduru Nyankopɔn ba no ho gidie, ne ne hunumu ba akoye mu aye onipa a wawie nyini a. Ye duru Kristo ma ye susudie no tebia so. Na ya naso anya motafo a nkyerɛkyerɛ mframa bia wo so won bribri twi won di akoni aba nipa brade to mu. Enifra enam na ada na edai mu. Na mom moma ye ni nokra mfa odomu nyini nioma nyina mu. Kristo a oni etire no. Ni mu na nipadua nyina aye mu a esane akwa ahodo a aka ato mu asisi so pepepe na ebia yo na dwuma yi enti na ema nipadua no nyini na eye ne ho odomu. Enti meka ye na midi adanse Awurade mu. Se mo nanti bio se de amanama aka no nanti won adwene hunu ye mu no. Won na wo adwene mu adurusum. Esan se wonim de na wo akoma eprimu nti. Wo ye nkwa a Onyankopɔn ma no ho ananafo. Esan se wo anim wade bio nti. Wo de won ho ama hohwie na wo yo afidie nyina anibere mu. Na mo de mo ansua Kristo sa. Sampa se mo atene ho asem na wo akyerɛkyerɛ mu nimu se de Yesu mu no kratie no. Eni se mo kane abrabɔ fam de munyi onipa dada o se wo na ada kono mu no ntwene. Na mo ma wonye mo foforo mo adwene hunhum mu. Na mo nhyɛ onipa foforo a wo bɔ no Nyankopɔn so no kratie ne ahotie mu. Enti munyi atoro ntwene obia ni ne yonko no kre. Efise ye hu akwa. Mubumfu na monye bone. Mumma owia nkoto mo abufuo so. Na mumma obonsam kwan. Owifu onwia ade bio. Na mum omomodin fa ne nsa nwu adwuma pa. Na wanya bribi a odi be ma de odi hia. Mumma asem a emfre bia emfri mu anum. Na mum asem a ye na ma nkoso a ehia. Na wodi adun won a wote no. Na munhu Nyankopɔn honhom kronkron a wodi no asom ano ama ogie da no re. Muma wonyi ano ya nyina ne bobone ne abufuo ni anokrokro ne abususem ene boni pe nyina mfiri mu. Na muma mo yam nye yie na hyehye mo mema mo ho. Momfa mfiri mo ho. Se de Onyankopɔn nam Kristo so di free mo no. Efesofo ngoma tinum. Enti munsua Onyankopɔn se maadofo. Na mo nanti odomu. Se de Kristo so domo na odi ne ho maaye se ayede ne afode a wobo ma Onyankopɔn a etuhwa a ede no. Na adwuma mo ne afidie yo nyina ana ani brede mumma wo modin po mu se de ese ahotefo eni aniwu die ne nkwase asem ana asresre sem a ense na mumu aseda. Ebise munim dada se odwamanfo bia ana afidie yo ni ana onibrifo a oye obusunsun ni apegyade Kristo ni Nyankopɔn ahenie mu. Mumma obi mfanse hunu na adamo. Saa nioma no nti na Nyankopɔn abufuhye ba asodin maso. Enti muni wo ni twaka. Na kane no na mu yesum. Na afi de mu ye han Awurade mu. Monnante se han ma. Ebise han abada di papayo ni trene ne nokra nyina mu. Na monso de eso Awurade ani yie no hwe. Na monnyo esum nnwuma enso aba no bi. Na mo munyi ho aten. Ebise nioma a ohuntayo no ni wu se obodi mpo. Na nioma no nyina so yi ho aten a han yi no adi. Ebise de wo yi adi nyina ye han. Enti no se Wo awada nyane na sori fi awufuo mu na Kristo no be hyiran ama wo. Enti munhwa mo nantie yie. Enye se won a wonim nyansa na mum se enyansafo. Munhwa mo adaje yie. Ebise na yie na bone. Enti munye nipa a woni adwene na mo munye nipa a wohunu ade a Awurade pe yie. Na mummro nsa efrise no na de sakasaka aba. Na mo munye ma wo hunhum. Momfa senku honwom ni ayeyie nwom
ne honhom nnwom nkasa nkyerɛkyerɛ mo ho. Monto dwom na mommɔ sankuo mu akoma mu ma Awurade. Monna agya Nyankopɔn ase daa ade nyinaa ho. Awurade Yesu Kristo din mu. Mommrɛbrɛ mo ho ase ma mo ho Kristo suro mu. Ɛyerenom, mommrɛ mo ho ase ma mo a mo kununom, sɛ moyɛ ma Awurade. Ɛfiri sɛ okunu yɛ ɛyere ti, sɛ Kristo nso yɛ asafo no tiri no, na ɔne nipadua no agye nkwa. Na sɛdeɛ asafo no brɛ no ho ase ma Kristo no, saa nso na ɛyerenom nyɛ ma wɔn kununom ade nyinaa mu. Okununom, monnɔ mo yerenom, sɛdeɛ Kristo nso dɔ asafo no, na ɔde ne ho maayɛ maa no, sɛ ɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ asɛm no mu ayɛ no kronkron. Na ɔde asafo no asi hɔ animuonyam mu ankekaeɛ anaa mpomponoeɛ anaa yɛnum biara ni ho, na mmom ayɛ kronkron a ɛda mu nso ni ho. Saa nso na ɛsɛ okununom sɛ wɔdɔ wɔn a wɔn yerenom, sɛ wɔn a nipadua. Deɛ ɔdɔ ɔno ara ne yere no dɔ ne ho. Na obiara ntane ɔno ara ne honam, na mmom ɔyɛ ne no, na ɔhwɛ so yie, sɛdeɛ Kristo nso yɛ asafo no. Ɛfiri sɛ yɛyɛ ne nipadua ho akwaa. Yɛn nti na onipa begya n'agya ne ne na, na wakɔbata ne yere ho, na wɔn baanu no akɔyɛ honam korɔ. Ahuntasɛm yi so, na me deɛ meka no Kristo ne asafo no fam. Nanso mo maako nso, momma obiara nnɔ ɔno ara ne yere saa sɛ ne ho. Na ɛyere deɛ, ma no mfɛre ne kunu. Efisofoɔ nwoma ti 6. Mma, muntie mu awofo asɛm Awurade mu, na yei na ɛtene. Di wagya ne wo n'ani. Yei ne mmara asɛm a edi kan a bɔhyɛ wɔ mu. Na awie wo yie, na wo na aware asase so. Na agyanom, munnyi mo mma abufuo, na mmom munyɛ no wɔn Awurade kasakyerɛ ne nyansakyerɛ mu. Nkoa, momfa suro ne ahopopo ntie mo honam fam wura no mu asɛm, mfiri mu akoma mu, sɛdeɛ moyɛ ma Kristo, ɛnyɛ ani sosom mu, sɛ wɔn a wɔsɔ nipa ani, na mmom sɛ Kristo nkoa a wofiri akoma mu yɛ Onyankopɔn apɛdeɛ, na wɔde adwene pa som sɛ wɔyɔ ma Awurade, na ɛnyɛ nipa. Amonim sɛ papa a obiara bɛyɔ no, akoa o, ɔdehye o, ɛno ara ho akatua na obenya no Awurade nsɛm. Na awuranom, monyɛ yeinom ara nso ma wɔn. Mommrɛ ateatea ase, ɛfiri sɛ monim sɛ wɔne mo ara nso wura wɔ soro, na nnipa anim hwɛ biara ne ne fam. Deɛ di akyire no, momma mo ho nyɛ den Awurade ne n'ahoɔden tumi mu. Monhyɛ Nyankopɔn akodeɛ nyinaa, na moatumi agyina ne ɔbonsam na ɛdɛ adi asie. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na ɛnya, na mmom yɛne mpaninnie ne tumidie ne wiase sum atumfoɔ ne ahohommɔne ɛwɔ soro hɔnom. Yei nti monhyɛ Nyankopɔn akodeɛ no nyinaa, na moatumi agyina ɛda bɔne no mu, na moyɛ no nyinaa wie a moagyina hɔ. Enti munnyina hɔ, momfa nokorɛ mmɔ mo asene, na monhyɛ trenee nkataboɔ, na momfa asomdwoe asɛmpa no ho ahodasoɔ nhyehyɛ mo nan. Ne nyinaa akyiri no, monkura gyidie kyɛm a mode betumi adum ɔbɔne no bɛma a ɛdɛre no nyinaa. Na momfa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ne honhom nkranta a ɛne Nyankopɔn asɛm, na momfa mpaebɔ ne srɛ nyinaa mmɔ mpaeɛ daa honhom mu. Ɛno ara nti monwɛn, na montoa so a nsrɛ ma ahotefoɔ nyinaa. Ɛne me nso, sɛ mebue m'ano a, wɔmma me asɛm menka, na memfa nnam menyi asɛmpa no ahuntasɛm menkyerɛ. Ɛno no bɔfoɔ na meyɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn mu, na mayɛ mu nam sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mekasa. Na deɛ ɛbɛyɛ na mo nso moate me ho asɛm sɛdeɛ meteɛ no, onua dɔfo ne Awurade mu somfoɔ nokwafoɔ Tihiko bɛma mo ahunu ne nyinaa. Yɛn nti na masoma no mo nkyɛn, na mo ahunu sɛdeɛ yɛn ho teɛ, na wahyɛ mo akoma den. Asomdwoe nka nuanom, ne ɔdɔ ne gyidie nso a ɛfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Adom nka wɔn a wɔdɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mma ɛho ntikyima no nyinaa.